Yemobi bia kwa baba mensia kotokofie mu aha na krobia Asante kotokohene yewra na ase tu abebi won Nananom tenase eka hensem ene niema ekoso ewa Asanteman mu asabi emwa ma Asanteman peja enti nadwai obeduru kotokofie mu ha yewra ebetenase Asanteman wura tenase ya mu ewo Asanteman mu yewra ene Nananom betenase aka eno na Opemsuo TV yede ho nsem nyina ebremu yenye nim se na wotwetwe mu dwada no ensem bi koso ewo mensia kotokofie mu a efa nkonwasem ho ebi eni denyase ebi eni Awua Dumase ebi eni Berekum ni nyina eba yewra nimu a sebi entam nyina ebepie yewra nim ensem a wo ho biemu a yewra behwe aka kwaman nkonwasem yenyina nim se kwaman ohene eni wo hima eni wo ho nsem nyina ba beto yewra nim sabronom nkonwasem so yewra behwe na waka bibia manafro ena akrodie nti wodi ane se wo hwe Opemsuo TV no wati Opemsuo radio de bekoso e o mensia kotokofie mu enne bia no yade ni nyina ebebremo na ni nyina so awie peyo ede amamo nti koso a na eti Opemsuo radio na hwe Opemsuo TV ya fra me fredu agiman dwumadi ya fra na adoma nkoma me Opemsuo radio free dwada ekosi fiada no pa no nso kosi anopa no ndu me ena medi dwumadi no chia me nti ne de bekoso o mensia kotokofie bia no yade ni nyina ebebremo